Mitro kakamio, minro kakamio. Kakamia pokwa mwasi anansio. Jim Mitro kakamio, minro kakamio. Kakamia pokwa mwasi anansio. Antom sesre musi anansimu non fwe. Nansimu non fwe. Nansio. Adom 106.3 FM Sunye. Yamuakwaba. Kenkan Me dwumadi na aduru so. Efri samria kopim se no sia beba. Yade no sia brem kase ebo ne bebra wo de. Eye dwumadi e frɛ se kenkan me. And I hope the guy was read me. Engoma edidi dwuma eye brenya. Emmanuel Osanto in a tintim ye. And my Bureau of Ghana Languages sponsor Madam Mentia so nya bia ye bebe e de ama wo. Bureau of Ghana Languages say no want to kese what. Eba se tintim ngoma se e bo mu de wuro. Wo manga na kasa ma no ne kasa bia. Fabada wo mo benya daje no ma ye e de ama. Politicians e brene dru. Yenim sa manifesto ahodo e bo sha ahodo e mu betimi adi so ne de mutimi ni so nyina ye be hye o sa mutintim de kokasa ahodo mu Bureau of Ghana Languages so be yamam NTMPP NDC PPP PNC hwan party ahodo ni nyina mo hwe o machi akwan 37 military hospital chipe no mo bata omo by community youth center it wo kwa na do asem kodan wo mo beboa wo na enyumako na mo pesa mo tete mo nkrofo kasa hoduo mu no mo de asa mo beko makache mo beboa wo na afi mo tete wadwuma efo ni nyina ma wo media me besom ye edi amege so eye obidum bie kwaku adukumi shan akwa na dwumadi wo boni chidom na donten san so na rampimasi edu nankasa eye bosu ba akopɛ Abdullahi Awudu bona taso pa na program ne da ho na ehome na abadwafo atena se ne mpanyfo na ebedi dwuman me wo fa kisi wo fia a fa kisi herba and prayer center spiritual center wona ne da no adan so na prophetess Grace afanyi mensa so wo fia Grace Divine Healing Center and our ministry wona ne da no ahofa no so de ene more deep big large abedwafo makwaba me bacha mo mafidi no man wona mu boko de nyame adom ye de hu ase me hwem anim kra se de anim ase siri ya bitu se erade adom me ho ye pa eja menya ayi adem bi ne bi adinti no tum se ekoyi mase ahwo yi ekoyi jinja ni giram ejinamu pa me na da ekoyi na Kenkan Me Father's Day promo ene na nka wose omanfo etwa to a wa wanfa wo letter ama no na ese bibia to atwa na so mpanyifo se yam no ntrim kakra sade be ya free samri akosi ya wada wa wantumi anfa wo de ama no bomode asa wo de be ba se kura de na simple fafa WhatsApp number we so 0262 541 501 mami se subio 0262 541 501 0262 541 501 now the afaso ye benya daje na fe yasem wi a
na afei ye the drama near the nyom sound effect afra te said ye nwoma hodo no brenya de te said ye ni ye na afei ya bo amanfo ebua na bedwafo so asine koso na ewia na yayi mu miensa ni amoma basobode de odi kan de otoso mienu de otoso miensa ya mama basobode se monye mofa nkwa hye mo janom animunyam we ye janom da dwumadie kese a ene ye de aba kenkan me ene age ede asi abeti na watwetwa mu ye nyina ye tere de koso e wo brenya brabom brenya efri asama wonya ye yeyi nadie wakoda resabia ba ye no konya abayamane ene okopa achaw ye ni fiefri ne nsam ene osakosha abrabo ase biu wakoshe kwia se do ya ma urade adom bibia ko prom woso obeton aduru afedi aduru ayenton ena brenya ton afedi pane ayenwo ena brenya ewo ama sambre wasakonya abayamane ye foforo ne yebisasa na watwemu san ne besie brenya besa nya ni trade di mu biem ana se weidie baabi aduru na pempa agensem brenya minim ebia na ne kokobo agenwere ofa wona eba akankasa wutumi dom su kwe kasa obi kokobo agenwere a kyeresen ene se kokobo de em se wuti ase baabi a kotokwan no ana se wonsoro no the last end na epia bonten no pia woto hanka na se wutumpo no enwere nso ye nso ya ho asam kan den nti obi kokobo dwunyira na kyese ope no ho ope ohaw trouble on dia baby hawo bia no kokobo penwire kyese asemo ohaw pe no pa prophetess Papa ubana na still a wopim kono opim ko ebe kwasa se fofra wode no ho akwadwimi de mompaye se bibia be koyi de amabrenya ebetu nofo ye mompaye ye kwa ne nkwa hwe enne brenya koto hepta ohemdru wakoto ohemdru amane ho ache no edia nkwa de besie kenkan me Infanto no dianto famoha no diabo otitime Infanto no dianto famoha no diabo otitime odama me krara otitime Wadi brenya eko bebobra police station kesinu wohwe no eye na yayade ahodo pii ansana wode no ekoto se odan a wode brenya ekoto mu no eswayi ensio atamu na ededa na nantu anadwomu no nyina brenya atwi ofasuo no wontumi entenase ne nankokom ewoso bri awo atiguni so odanu mu entonton etese enwasampo bi okawa ubeka se wode panie ewo entoma nso enim oje nia ofrae no ansana wode no ekoto sere ho pioton kuana ohye aniwa enima wore ho ya ena ewia brenya ena mu no osudaye na wone adobia hwenia mahu ene nkrabia akobebobra empono adwaye oma hwede mahu ene nkrabia etena anwanu mu etwen wonu woso adobia ensem ene no tu asuasu efa epo asorochinu mu afi na kwa na woko asorochi a ebo ehia wonu anu yedin prekope asorochi kesie bi emma ne ho so ewo womanim ehu eka brenya emo tiamu efrise na asorochi no emuna wonu wei emma brenya ebo brim enyane eye no se dae no eye ampa efrise na ne ho aye wiri dududududu awa na edino no emma okai ba bia owo ohun se na wotinsuum ni ti epai no yie awreho eka no na ontumi ampata nani otwa adwo se
okra kwaku na be na ho beto ne biara o haw mane ani obre okra bribe ni nti se ya na obeya akwa asamado adeɛ kyenyɛ no polisifoɔ no ebeyi brenya ebisebisa no nsɛm brenya si edo abaha mepese asemu nuke bia on kan kyerɛ se na ebeya ebetimi aboa se oka nukre ne dia yebetimi aboa se na ebeya yemfa onko ifiase ba wan kan mu nukre ne dia edo boko ifiase amman bi na oton no ehimfa na unya no Inspector Mr. Inspector Mr. Mo. Hey, kalu kana mbo. Inspector Mr. Mo. Meka Mr. Mo. Me yonku bi na de ma me sementon. O yonku ben. Me yonku bi oti. Me yonku bi. Che. Metimi akokyere mo, Inspector Mr. Mo nya me che ne nko hwehwe no nchino. Mati, me ko akokyere mo, Mati. brenya amfa bibiara ansie oyi polisifoɔ bi sɛ wɔn kɔkyere ɔbarima no a brenya kyerɛ sɛ ɔno na ɔmaa no aduru no ebi ɛtɔn no mmra polisifoɔ yi ɛkɔɔ faako a brenya esusu ɛkyerɛ wɔn no nanso wɔahu ofiku a saa ɔbarima no ɛyɛ ne sotɔ no ɛwɔ mu no wɔsan ɛbae ɛbɛbɔɔ amaneɛ wɔyi ɛma osu sɛ brenya edada wonum ha nti wo na wama ya kɔ nanti egu no ha wo be say ebrewu shena sobar Inspector Mr. Me mama ko kyerɛ mo Mr. Mo ya no tentem Inspector Mr. wo mama di anim na me ko kyerɛ mo Mr. Mo mama ko na me ko kyerɛ mo Mr. Mo wo na mo ko na me ko kyerɛ mo Mr. Mo di anim Mr. Mo mienko brenya eno mo esan koi brenya edu baabi a nanka saa wonipa no eye nnuro sotɔ no ohunu sɛ wɔdan no ayɛ sotɔ foforo brenya ebutui polisifoɔ no ahyɛ n'ase ketee sɛ onim no dada wɔn mu a ɔbɛyɛ no ade brenya ani polisifoɔ no ɛkɔ sotɔ no mu Kenkan Me On. sotɔ wura no akyerɛ mu sɛ abrantie ahana abrantie na oye nduro sotɔ no owo oh sa abrantie da oye nduro sotɔ de we free how beye mfie mienu echi ni wei ema brenya ho ɛtɔ no kakra efiri sɛ polisifoɔ no ehunu sɛ brenya ɛmoa na eyedwane na akoa no adwane oyei sɛ omusa bɛka no ana nanso wahu ne humpo ɛwɔ manum akyire yi wɔte sɛ ɔkɔ aburukyire ɔma polisifoɔ kɔhwehwɛ brenya aniema mu sɛ wɔwɔ enunkurudwadie bi ana ohunu sɛ brenya ɛbɔ paneɛ enso oni ɛho kwaama enwoma ohunu enubɔne bi ɛte sɛ penicillin ya wɔma ho kwan ɛma wɔnto nia ɛsɛ brenya asɛm koraa ne sɛ ɔpɛɛ sɛ odi tetefunfo a ɛbɛkye no ɛmoa no brenya ehu amane ɛwɔ polisifoɔ nsɛm ansa na wɔde asɛm no ɛkɔ asɛnibia brenya ani busani bia ɔbɛn hɔ owura pumpuni ɛne agyafisɛm biem ɔkɔɔ sɛ ɔkɔsane brenya afi deduam enso wama ho kwan abosome miɛnsa chi ansa na asɛm no epie asɛnibia wɔde brenya ɛba akɔto no na wafon ayɛ kanya ɔbɔwa na ne mfimu numpe ayi dedi kan no wanka na asɛm no ho hwee koraa wobɛka sɛ wɔde no ɛbɛkyerɛ kɛkɛ wotu asɛm no ɛhyɛ da foforo efitiaseɛ no agya fisɛm ɛde ne ho agye asɛm no mu akyire yi ɔka sɛ wabrɛ ɛwɔ brenya ho dodo
enti onya asɛm no ho hwe biem saa bere no mu a ana woyi owura pumpuni efiri bɛbɔbra ɛkɔ esirem afei asɛm yi nyinaa bɛtɔ adobia nko aso wei ɛma ogigya ya na ohun ya wonye n'agya edi no kasa sɛ ɔkan ɛna wantie ɛne sɛ wakɔfa ɔhɔhoɔ farebae abato abusuani mu a debera sɛ ne ho asɛm ɛda dwaa ni no debera sɛ nano da adobia so ani wei ɛho adobia werɛ ohunu sɛ onni otigyinafo biara ɛnyɛ saa bere nso ɛna ogyae brenya awareɛ ama yeye ne mum osuae sɛ obegyina hɔ pintin akosi sɛ obeyi brenya afiri afuase anaasɛ nso obekum no ɔkɔhan lɔya bia wɔte apɔ ɛma odi brenya asɛm no ɛma no brenya ɛwɔ sika enti sika ho ɛhia do bia wɔ asɛm no ho brenya sika na ɛwɔ sika korabea saa bere no mu no ano si sidi empem enum nia ɛwɔ ofie bɛyɛ empem mienu wɔde sika ɛna ɛkasa lɔya ni ano yɛ den na nanum bo nso ɛyɛ den ɔbɔ mmɔden ɛma wɔsane brenya deduam ɛma ɔba fie sɛ obiara ɛne gye a ɛnto hwɛ de mehu ɛne nkrabea bere bia mu na obisa wo magya ase ɛwɔ mo na hɔ emfie miensa na ogusu edi asɛm no ɛngoma brenya ɛde yɛ sotɔ no nso na wasi ano tina ontumi ɛnyɛ sotɔ no bio afei na brenya ho sika nyinaa asa ɔtɔne ne sotɔ empo ansom na yere ɛpra ne ho Kenkan Me On Adom ɔkɔbɔ besia ɛde di asɛm no brenya ɛnya ne ti ɛdidi mu no na ɔdede nkrɔfo aka bɛyɛ sidi apem ɛne akyide brenya ayɛ pasaa asɛm yi ho dadwene ama wafɔn ayɛ kanya nkrɔfo adaworoma ɛna wanya ne ti ɛdidi mu na mpo akyire yi onu ne ho sɛ wɔanya yɛ ama wɔamfa no wankɔto afuase na wakɔbɔ ɛka ɛte sɛ akɔhomabɔ abɛda do bia so ɔdan kan so abɛda ne so sɛ wankɔ ama a na obuada brenya ɛkɔde ni papa aka ni fewu a agya akoto ɛde yɛ apem osikani bi a ɔbɛhome nso de yɛ ahenu wɔn mu biara anyinsi ho brenya eko hu wɔnom anwumre bi ɛsrɛ wɔn sɛ wonya botere na obetua wiase mu ɛyɛ nwono ɛma brenya ɛne ne yere ɛne wɔmba brenya deɛ mofra no deɛ nko ana ehia no ɛmofra anim hia ebere bia mu no ɔpɛ wɔn mu afuruma hwede mehu ɛne nkrabea nso enumɔdɛ akum wɔn mu seto wɔanya bata ɛne nkosua anka wɔn bodobodo ho amfa nom tia wɔso wɔn kosuku wei ɛyɛ adobia ahomte ɛma ɔda ne ɔkasafo brenya ɛtrɛ na fichi turo mu wenti mako jene tomatoes banche ntorwa ɛne adeɛ ɛho ɛntaa hia wɔnom wempo enwan efrase ɛha no ɛho ahometinti benya de brɛ ɛto brɛ so ɛgye ho ban efri ebra brenya adwuma sɛyɛ sɛ ɔma kwan saa adobia ɛnkɔ bɛbɔbra ɛnkɔdi akwama sɛnea anka ebre bia wɔyɛ no empo ɔkɔ a n'agya mu na ahyɛ no nyina anka bɛkyekyere ne werɛ no nso so ada ne wɔyarefo wenti ɔma akua botwe ɛkɔtena ne nankyɛn ɛkɔ sukuu ɛyɛ ana memreda sɛ ya ɔkɔsra wɔ no yesu amanehunu akɔma bi mu no ɔyaleɛ ɛbɔ adobia brenya adwentwɛn so koraa ogya wɔne ne ma no kwan ɛma ɔkɔ bɛbɔbra ɛka wɔne wangara nko a wɔ fie sigyadie deɛ ɛnyɛ ne den koraa anwummerɛ bi a wɔnya ne brɔdeɛ fufuo
ɛne aburaburu bi atwitwa na wɔgye mframa ɛwɔ pɛtɛmu no ɔbɛhwɛ a nkatia ne mu ni amane a wɔde baeɛ ɛne sɛ n'agya sɛ adeɛ kye a Brenya mi hunu ɛwɔ bɛbɔbra Brenya ɛpɛɛ sɛ anka nkatia eti asɛm no ho ɛkyerɛ no nanso nkatia se wonim asɛm koro no ho hwee adeɛ kye anɔpa no Brenya esiesie ne ho esim ɛkɔ bɛbɔbra okodruye no na agya afisɛm abusuafoɔ bebree abɛhyia hɔ ofie hɔ Brenya ebu etui kakra osusui sɛ jama bibi na aya adubia hwede mahu ene nkrabia ehu no pɛ wode mirika ebehia no eye na atu Brenya ede anigye agye wɔn so Brenya achia ne nsonom ene nakontanom ema wɔgye ne so fɛw so okɔ adubia nkyɛn ɛwɔ ɔdan a ɔdamunum Brenya ehunu sɛ adobia ayɛ busa wɔkyea no adobia ankasa ne ho na eneye bia ɔyɛ no ɛma Brenya susu sɛ jamone no wɔ asembi adobia eyi nani ato nkyɛn a wɔnhwɛ ne kunu anim koraa nanim akusa nso Brenya ebisa no nia ɛyɛ no a omua no wei ɛma ohunu sɛ enye wɔyare no na ama adobia aye busana saa no enti obisa adobia sɛ kwa asɛm bia ba na ogusu ebisa asɛm no pɛ ana obofo bɛfrɛ no sɛ agya afisɛm se ɔne na abusuafoɔ atena se enti wɔtwɛn no Brenya akoma ɛbɔ no petri na ɔsɔre brim ne nakoma edi obofo no akyi ene no kɔe oduru agya afisɛm asaso no na nipa ayɛ hɔ mato da wɔgye adobia awade no mpo agya afisɛm abusuafoɔ amasa wohunu sɛ asɛm a wɔbɛtum no anya asɛmwa wɔma no adwa ɛma wɔtena aseɛ no wohunu sɛ n'adwa no ate ne ho afiri nipa no ho wohunu sɛ wɔte ɛdɔm anim wɔto n'ani ahwɛ benkum ane nifa ɔdane ne ho ahwɛ n'akyi afei ɔmanene so ahwɛ n'anim n'ani ɛtɛɛtɛ nsuo wɔwɔso ne ti na ofiriaseɛ ahwɛ n'ano fafa abusuapani ɛka ne mminiwam ɛkasae sɛ Brenya fɛ wɔ ha no ma ɛnyɛ bɔne nanka ɛnyɛ saa bere a owia ama no ho suwe wɔ sɛ yɛnyɛ wotena ase ɛka saa asɛm we ɛbere pa ne anapatututu anaa enwumbere sei nanso wabɛdada nti yɛntumi ntwɛn kɛseɛ enwumbere ebia na wɔ bibiyɛ na aka sɛ wɔ mmerɛ ɛne sɛ ɛbɛyɛ ifie dunsie ni na wobɛgye yɛdehyɛ adobia nsɛm aware ɛnɛ akwantuo ne adeɛ a yɛse yɛfrɛ no anibie yie a ɛma wɔka ho asɛm kyerɛ abɔfra a ɔsɛ media diamenim na mɛyɛ nti na ama no abɛsa ɛndɛ ɛnamafoɔ menim eku wɔn sɛ to akanman mu mpo ansa na ɔman nyi benya obi ba aware no na ebi afa n'ani so na ɔne sɛ wakɛyɛ ɔnanani mo saa aware mema wo wate aseɛ fan ne sɛ wone adobia aware no mampene so da ɛda a wone wo mpanyimfoɔ baa yɛbɛgye adobia aware no wohu me wɔ ha mbisa wo nkyi ɛma wo kyerɛ me sɛ wofi ekurapem nantebrɛ mene angye wo koraa sɛ wobɛware ma wɔfa ase no efiri okowu ɛkɔ nantebrɛ ɛnyɛ kwama na sɛ ɔkyena bi eyie bi anaasɛ asɛm bi si wo kurom a na sɛ otwa sɛ mekɔ a nnam betwa ɔkwantintin wenti ɛma me de nkra kama efisam sɛ ɔma aware no ɛnka nanso egya misudondo nso membo ɔba se ɔse na ɛwɔ ebusua ɔba ɛne ɔna anwene wo dada yɛkyerɛ a mete sɛ ɔde me de hyɛ no ama sa aware no ɛhyɛ me deɛ
nanso metwa makoma eto meyem menya ho akoma efise owowo bi mpo eye chen okromanyi nanso mamisusu ye no ambasa ende mabo akra akakakra owo ede ne nsama ebenya mukomu atwe akọ asamanado nanso ansa na medi owo echi akọ asamanado no mepe mebusua esibrepa sane edikanfo no eja ame no efisam eye enunyam fo kase webusua yim dabi mema enunguase enka no anam wo branya nti eno nti metetia aweramu eso manante enchechremu mafa aweramu bibiara echire me se adobia jai aware na eye eno nti ye frɛ wa ha na ya asemsebe enunyam akwan eware se wunya bia ensese wototo nase sasa maken se wo bibri ka fa ho ka na nsoro so Mitro kakamio minro kakamio kakamia mpo kwa mwasi anansio Mitro kakamio minro kakamio Adom 106.3 FM so enie Kenkan Me duma die se die emu ya na ye de kan ye ka kobunum of a consider sumna no agene nsem over na honamu boko de ye bra over said when see a patra kunyom ya we do say sumu anu yi ase asem na pemo edin mami Grace so ha mami sha se fru so we bad time say we brenya brabo yi a Radia dum fisha miensa mu en wo de koda mu infisha miensa en wo baaye abusuan so ahwa mu se asa aware no enda so bi ani mesa se brenya na adwene mu nhye da na ho saa say ya be fre brenya en ye de tu nanim se ye jeba wo bibi ka no waka sanka wo ba eni adobia ena brenya be manchi mu anka beti ase Michia etiefo nyina kumi ya mi shop bebre ene Mr. Abu ende asem no so baby ade na kodu mu ayedin o won asem ya sen ya babiom se me Bible say ni ode no to awurade so no ade nyina de bua no na ewie ne na eyi brenya amfa no ho anto awurade so enti nneoma sese de bua na ewie ne no enye nkowie ne ye sa memempa ni adopia enka ne metu no fo se dia nyoma asia ye wakade mu abai de ade one na tena che nkola iso abam efi shedunsia ai enti ne mesere se enka buhye ne beti ase ne ya che ya ma no last chance ena ya hwe bia ennyoma be kwekotu ena se de abusu apanyi ka won ne nya adwen me ne ya adwen eye me yese ennyoma akọ ne sa nanso enkola na brabo binti sanse breye na so na yedin na so yire no ho e wa brabo minam na so tumi de no to ewade so de a ene nka ne obi yina na be wie yenti nya me tufu ne se me ka ne se me bani adobia de a kamaka se buhye hu me mobo ne ma ne last chance ne hu ba bia abrabo no be kwekotu Prophetess Grace afanyu mensa eno no na na we janso be ka yensa e wa hanana akwaba mpa cho twembe hade no mamena said we see ahwo chene me de brenya ma me buafu pa wa ma buafu ye tunu fo ntie say ya se abo aponche wo kaka wo ne radio ne tua e ba ye ya hwe ba bia de ne kotro ye se ntonton wo ka wa ase abo pane wo de nsuom ni nyina mu so sa da so da ye no kra na e mabufu no etinana wo ye hunhum nipa me ye de bia me pe hunhum nsem no esan se brenya me gidis obi na ye bibi na ye no nya nania setem bia na me ka wa ha se brenya na brabo na obo na atza sebe abo odwan se sebe obi ntata na so obi mfa abambo na onye na adwun so bebi oda no obe firi ho so what you say brenya brabo na kwa se inyama bi tata brenya brabo so osor ne nipa no so no hu se ade a to no na brabo no enye kwa so what you say ewiase temia me kama sam se ewiase nipa bia wo nam ho a ma wadwin bra ho se wo atamfo
mama wadwen ye wo se wo ni tamfo enti we no na brenya no hwan ne tamfo na wo ye very good brenya tamfo na fifie adofo na oto nyum se man ye nyina fifie so what I say ana say ye share no nkom so obedi ye ne na ye obi ya very good make us akwa make us me dia kyerɛw odi pe bia sa ofiefo abaifo hu enumnyam a wokita ene ye so ditia because omunim se enumnyam na wokita na nyamnam no so ada favor na da wo so na so eto me so retia sabe obi oje wa wo kra no so nipa no ekita sunsum papa obetimi adum star so what I say obetimi adum star ana say fie nipa bi sabe tisa obi omo awofo no mo ya akorafo sada to be happy pa ubonza mamefo akorafo no 20% ba ne die we so percent ba ne die nti we betime de ne ba na afa aduro so ba ko ne ba na afa aduro so ye wo kan ase a normal ya ye hunu wo sinimu ne ade ni nyina wo ho pa ye djuma etu ugiri se brenya de no sa na ekoso because program because baby no na brenya no na awofo no de no kodinsi no ho what I say e ma nso mo confusion se but baby abetwa me agyen kakra ne se satam ne brenya no onyiye nti onim ne na awofo na akoye de akoye so what I say me metuma kese bu awofo no tema mo kodinsini no akoye bibi no aseda bi wo ha se omo de ko omo amfa aseda no nko na akuti akwada no ye beba ho na na oja huhum ni ofa ma memra usu na brenya mai ebe ye de wo bi ahokyera ba wo papa kodam fi hia miensa ba enkodai so ama ye bota yenku school yo bema mechia atiefo entete pa de apani eno de obia wo kwan a ofa so atete ne ma se ebi wo fia banyi se sika wo fia akoda nsu anapa so se sika wo fia akoda wo nsu anapa enti na nkoda no de wo nim se omse ewo bi enti na mo bisa eye brodo ene bata no sam se bra na brenya bibi wo ne nsam no susu se na ota ma ne ma bi edisa bema ne amehunu ne se ebra Yesu Kristo ne asuafo no di nkomo no asuafo no ka kire rabi se onkyere wo mpa yebo rabi kan se bebre na no besi no o kan se na mfaye nko nsuhwem lead us not into temptation asemi kire se temptation ewo ho pa Yesu Kristo kwa nim se temptation ewo ho na onipa timi kosa temptation no sumu enti ne ma bebre wo ho a etimi lead onipa bi ede ne ko temptation mu ebi ne ne a brenya ayeye abanya brase mayenton ndro binom ewo drosto mu se we drosto no kra ndro binom ho ha oni hu kwanse woton ana ofa penicillin ya kanetete na ya chiwade abani ne wo mu ne se abrofo de wono ndo no ba enam se ese toma wo munti no na wo do mo na betia yan de ye wono so na je se wunya kwan nton wo de papa wo de no apete jikura na esomagre enso na abrofo ba ya no wo de whiskey ene schnapps e ba na apete je no kura bu mo e wa hoden sen whiskey ni schnapps no se na ebe ya wono mo de na wo ye mo dwa na ebedi ama wo munti no omo ye apete je no smogre to be abeton no ye gelu je se wi an ho no akoton ne ya ka se nduro bebre wo mamu ha ye makwa me modin je na ye bibiduro yi yare bebre o ha obodin so wo ne duro kwa hwe abafo akokotwa amene enam se abrofo de ba nti se ye de no ye makwa me ton wo ha minim se ibola ika ho obroni de ba na esi so ntimi nka so wa no odi se be nyina ne se obroni de so ache kasi broni edi obibi man so achapa oburoni de ebadwa so enti se ye de be hia ne kwan a oburoni de na ade sika beto no man na beto na sam te de wo kan ya se a wo fe sansam na se ye ka se ye ma ye bibi enrofo no kwan a te se wo ye bibi duro hene ye ka se ye ma mo kwan ka yare bebrebe wo wa ni ma sensa na etie ya na se obi kita ye duam enti ekwa ni ma enye ye ebi na eye brenya no enka wo hepta yi se de se de pa yare aden na ye makwan e ma ye nton hepta ene man bi keke na o hepta no ye no ha ye no ha na no so ye abrofo de ye abrofo duro o hemtro o hemtro na ni nyina ne se eduro bi so ha na ebia onipa ko a wo to aduro no ennim ho enema papa bia se obi ha ni so de hepta no ma no na se mpo wo ne pane
nenso akwakọ bobi pande nte du ba bia na saa mmara na wo mo hye se ma ye nton we ma nton we du ba bia na meti ase na no nyina ne se brenya amu mmara se obi biara o amu mmara na kyes wa ye bone o ye bone a esa so twen na ba so mame mmara wo so e asemi ko ba ye nyina ado bia kru ya esa so panyina fisem de duru ba bi na age ne nsam ena panyiri ba ku yo kan wono so ye ma na so etifido mantem ne ne koto ye eti brenya kru ya adobia kru ya wo ba besia no abo aboso besia no obro no onamu sade be betwitwa age ne kunu mfinhia miensa na bamamu afei na ebusuafo ahura ginam adobia de bia mi bisa nti enne ye benya adobia so ma ne bidie yo adidam ye benya bi na tomorrow nese ehum ni asochi bi bo e wa asete no mu a na ma ejai omo se omo ntumi ento aso na nia wo bi sam ya meka brenya asam ketwa bi wo ekotu baby na se memma no ne omoye no wo ho a se ekotu baby na oba epeso kase gu obema na som e ma ni tumi dan no ho finia entene ho a eya na kaye se oba de nanso ekokokoba na ba oba kriya eso wo se de adobie echina no wotumi aprem no koma se odo no kru enti se de tie bi obedi na chi no se sa brenyen so ono so si na dwepi na yeka nyina yente se omo kwa asore na se omo bo mpa yente sa de ne bia wo mu enti me de ne ameka o mpa bo de ba ku bi eno kra no ebetwa mu adobia ne bo mpa ye no e ma ne sun ye ma ne beto so bo mpa ye na ba ku bi so ayi bo bi obrenya bo bi and you see fasting come to me ye wono obi a wo mpa ye no wo ye nyame lai I see fasting cry on to me ye ni ame pese obi a o tie ye nde eyin pray se ye kan ama brenya ne ina so ye kama wa wotu wudem wa wotu fie se abrabo enye agrodi ene wedi agrama wonyi no bra wo ko wani mu na wonyi ebedu baby chance na wo wono want to me nya ne sada enti ese se obiro bo brabia odwen se obenyi enti ese ototo no nyoma yie fa ho to awurade so na onye ne sa enti ama akaisa adobia abre na ono so hwe na odone kunu adobia da so do no kunu ebusia ne se de omoka no omoka de so ye ma na kodu babia ya dwen ko babi na yem hihie kakran so e wo ho enti se ye ka oyo ba papa na mba no so a ombibi to omukru kakra bia ye nyesika obebi onu kru be nyesika obedi awie ahokyere ne ba wo se dia job ka kire ne yere no job yere no kodu babi opa ba no so ontom ewrade na nka onwu no so ba jinjantri bra ye da no odi ye na ohaw ba ye de wotwo emba bebre se ya no mo ye na do bia se de wasi agire no obebi otie me se wonya do ho akobɔ okrum ne so ohaw bi ba de a me pa ocho se dia wo be ya wo so be gina emankunum di aba no yere wo na nya ma nyina na omotumi gina so prophetess mama na was na me mra na wogya ho nana agra na wo kan sembi na edamadwenem se nipa ne bitimi kɔ baabi kɔ abisa kɔgyemwa na so mo nko mo achi enkoya akwankyerɛ wo so wo ye boade a wo so mo de kɔda ase wo mo nye enom ne ade enti yemfa ne se brenya de yi na maame so ka na wo so wo mpaye ne ade so bia ne gidie se bibi sa wo hɔ a anamon ban en obi wo sat bia we mu a wo so otuo na ansa na no me kai wo second kan me Father's Day promo no egusu a ekoso nyame pa ya wada ena deadline ye dia kwa kosie enti se wuntimi fa letter no kra ma ha cho bibi fa papa ho ai ma ne down so na fa bra se wuntimi fa ma WhatsApp number we fa na fi fa send so number ne 0262 541 501 0262 541 501 na fe wodi aba ye beyim na ye yumo mo ya de no na fe abasobo de ye de amo mo nom de akomo mo ajanom Bureau of Ghana Languages for so men kan chew so peso tintim nkrata fabro makacho mbebo pa number aba phrase 0302 906 761 0302 906 761 nana agra enti wei emwa bi ho powerful mwa ho pa
say obi ti se brenya de ya wotare ana wai wohyehyɛ na adwiri. Very good. One say Temia me kama asem say brenya no sesi ano unhu ni jinabia. Akwati se obi otie na barabo. Ono a onko asore. Ama sofu bi ehunu nkom hya dai. Aka kire ne say ebu a bibi se ekoso wa barabo so sore anaji akwankyere se ne dai. Na ye brenya onko asore. Unso mbosom. Unso unko gremo. Why the musa? Wonenem. Oni ne mus. So what you say? It if one or person one I make country and say papa bibi do it into sorry. So what I say? But obu also on course I never answer. I say what dream no. Sabi uma weni ba onso no ade e koso o babra enye normal. Uni pe ukukuru na ade egu. Uso na a pascal. Uni say e bia say bibi ne di na chia ye fra nani. Emo etumi happy. Because obu a omutumo wekew when you kran to me ba won so say o sorry enti message ya no medin eni bere be ko na yere no so na yere na so ma na ni ba no so say problem enu kuru na me enye kwa enti o so ni kuru no epe bebi ni ne fa so what you say aha ewi asere ni frafo mienu na ntimbom e ma ni yeye what you say because me be ni afra no we ni afra wan na be che ne nya gokwai say ni amuna da we be kwa kotom asemu enti se brenya yeka obi o sa tebia ya mu bi a obi atukwan efri ni kroma bankan wo ba no wani so ade hunu wo pran a wo de nam a wonim se me ba be bobra menya kakra metete fa ma me papa meti we ya ma me nana meti we ya ma sei wo ba ebu akam wo de da mountain wonna ufa wo do na ha ede kwa kofa sekrechi ho ene miamia hodo ababia nkrofo de da nyese bia sabi wo mo ba na o munim hwiu na so abrabo na bu abo mo babo ya me chirawo we de me nana ba ko pe wa ha onso a chacha mnyama bebre wo fa kisi wa to onso be tire obu kaka ofa itituma no ya to ama de na so mu en yo oheba ne tie ne se ye wo apam nia oboni kana se covenant no Oyakopon ne adasama e wa pam ahonhom ebinum nso ne abusua bi e wa pam ye wo beye ye obosom ye wonkunya saa tumi miensan ene wo abibiremu a ne edi enkita ho abrenyina mu enti saa hihye a eye beye hihye abosom hihye ena efie nkomya hihye no saa mrani bi ha e ma kwan ma obi biara nye odefo wo abusua bi mu ti gese apam na saa ho no odipa kotimi afiri saa apam no mu eno nti Israel for enti eno no nipa no obeye ne den Israel ben so no na wo afahye be fe no Passover the Passover dusu a nipa wo Israel no nyina dodo na gite ne oyare e twema afahye no twema afahye no wo ko Jerusalem na asofo akese a omo Jerusalem ni dwumadia onmo ye ne se obi bia wo sunsum mo hawo no ko Jerusalem asori fie hwa na wakọ akoto aduru akasa asofo na ye a wo no moton wo asori fie ho oto aduru no wi a na wasan ato abro no maka ho abro no ma so to na sori dem hwa oto abro no ma na wo fa ko fie nkokum no na nwe na mbom ni awo ye ne se wono mo de abro no ma no mo ja fransuo na duro na woto ye no de do na ka ho na npa ko no de adware ansan ro ko de fie na wono mo ye sa de wi e wo Israel mamu e de ma asofo na yo na se ye nware no ma na nye ne Yesu Kristo ba na wo ho wo yakwada nyina na wo ho ko si se onyine ye enti bra onyine ye no ono na okọ Jerusalem se ompene mo mo nidwa e wo asori fie na nye banchi no mo ton na nye bode ene ebro na ne be ma masam no ayi na kure ne se so we Matthew chapter 23 verse 23 a bra Yesu Kristo pam nkrofo nyina free dan mu ho no o kire de nti a papa mo wo wasi munue mo kirofo ni farisifo nyatwemfo se mo yi eme onunum ne tete so ntutusu dudu sai do na o moton asore de mo ho e de ka abro no ma no na won moton wi a sika won benya no om de ntutusu dudu ma oman no nti oman no wo chefa o sai sika na o benya no mu saa kwankire we enya kwankire fun kura anti nei se obi wo how bi saa enkire se eyebone na mo biaya na on mo yes adwumadie no eno ye ba ko senei obi nim saa kwankire na ama bia so nan se asonafo aguna wo mo betsi a entwa mu
nti saa nneɛma wɔ no mu nyinaa no ɛnɛ yi yɛtumi ɛyɛ anaa me ɔfakisi te sɛ yɛfrɛ me Nana Opam the first bibiduro hene Ghana ɔfa mɛba wo hɔ na mɛba maame hɔ Nana Wogya nso mɛba wo hɔ mo miɛnsa mo nkyerɛ sɛ obi tie yɛn na nabrabɔ akɔ te sɛ brenya deɛ yi bia ɛkwan bɛn na saa nipa no mfa so na ansa na ne yɛma atiefoɔ so mmerɛm number ne yɛ 0302 216561 ɛna 0302 216562 ɔmanfoɔ bi adwenkyerɛ ɔmode afa YouTube aba we say your friend no Bosoma Louis ne dia wɔde aba wɔ good evening na de ɔtwerɛ ngoma ne de na ni da hɔ pa wɔ se Netherlands abrochima mu ɛna wotie afri na wɔ se Adom FM yɛ number 1 san so na Adukojo Zakaria ɛso message a wɔde aba wɔ se Ghana sanko bi etie wo yɛ anka bɛboa pa Finland ɛna wɔde wo afri ba Victoria Abrokwa ɛnso de message aba wɔ se asaman kɛse hɔ na wɔde wo afri ɛba wɔ se saa dwumadie wo di wɔ pɛ we so se yɛ friend Akoso Agyeman one also tie every UK na real lessons in life and mode ebe we free Stella mensa no the way eba ye na we so say your friend do YouTube videos Emmanuel na one also dey we by was the free Dubai and what dey ba no se dwumadi ni di wasua de pa e dey efrim tie fa frefo no na fa yensa studio ne mo ne tofa na fa yenko yenim hello me pa cha ho ni hi Adom FM me kasa me fa ma me ya Mikasa fi station Mama ya into you. Dena ababon mi se mi nambu pi. Yes. Dada me kama samu chirewa urebe ho. Enya sam amenkwa asori mekwa asori. BBM enso still abrabon nkuyi. Asori aware this ejuma. Yes. They say a lockdown by Meduma say Bibia. I saw for some tea. Indeed, a do how I can see the Nipano or near the home ye bibi. But oh yeah, as a still a brabon in Kui. Even for Kitty or Grandma Copopin. So I saw for Ben and Minjon and Queen. As only maybe send still lie near Manguy. Abedafo ha into the on yam fancy na emrepem no numbers near the betudwa na fe yen san hwede betumi aye hello bakaku odafo be ni ambato hanabrani wa saman yok yentie we mpato nyame nsa mpa ne adwuma pa moye boa oman Ghana se nipa nyina eki sa program na yatu hofo ewom na yeda bobra me ne gidi se ebeboa yen pa sisi ebe yakodu no me se brenya sofa animu na twene sori fom nyina yi no na so nya twene ama on pa ba e ka me nkwa madwen a enka won pe pani bi okuru no ma obetimi da sem no ato anim na woni adiwa apam no akasa ebe na nchase be adwuma nchase ne adwuma saa ebe na minim se no de ebe adubia be ka bom atunefo ama na ho se hese no akodo professor bi se ne papa mo e pese mo ngo ware no ebe okasa e ho de brenya betimi atie ama emwaso atima bana omotuma hwamma nimse nemeso ayadinja kan mo no yo mirase yemfa ofrefrofofo na afi yenko yanim na hello owura me ma wonu obegya fo nyina ajo ye nyina ya jusu ma mo ni adwuma mo ye krache yedase obosika ni asama kata manso obosika yentie we bra kwa kumechia no obegya fo nyina anya mo opakisi ne yura bana wo hiem ne nana mu nyina ya che mu nyina obi a brenya semi de ya rebo na ya homeche na minim sei brenya sine kata na ekoro obedi yi di dini brenya obebra nsa na wanya ba yesi di mu ti brenya ebesi ni yi amen yemfa ofrefrofo na afi yenko yenim hello hi Adom FM Kenkan Me ni mpacho hwani mi frefi pram ye frozen mpacho efe mami hana yentie o mpacho ne yire no oso nya kokoduru no bompa ye ma no na sebio so wo kun na ukun wo tibia bi ma na be ma ni gidi awo ba no di gidi ta ne chi a ebe ye ma otanfo bi anya mo ho kwan ese mi so sebio mi wo kun ni bi na sa tibia no onu su komu sa mi di mpa e bota ne chi sa asesi anya mi adun ayeye nti
adobia no so mbo modern no fa mpa bo nta ne kunu nechi bibia be yi yo yeda ase no wafutu out there ma adobia Kenkan Me eni eguso ayede e ma no wado 106.3 FM. Hello the patch radio na wo wachi wono dwom no mamem. Hello. Yo, good evening. Yeah, good evening. Patch wani. But Jonathan, Azim. Yo, Jonathan, ya cha Azim fo nyina ma radio ne nkɔ from na Africa sayeti o. Yo, ya won say benya semna mo kan wa semno. Yo, benya semna mo kan wa semno. Me fesi bi pa. We are no e no ha minia menyi bie. Na me she aduma se me heda. Ade ko me minia se. On fa mo na brana. E mi mo se ade am to man fa mo na brana bi se fo na hu se dia me ye me yindira. De me ye bie no ha me ye me toka. Me ye so sen me kan be say. Me to kana mo bi. Ni pa ko be ye aduma ye sketch dai. Me ye bie no ha e se me de me hu de me ye. Asemo. Ya no wasene en fa ofrefo twato. Hello. Yes, bro. Good evening. Una twato. Why ni? Mpacho Jennifer me free Masaeko. Jennifer, yentio. Brenya asem mubo kwa nti we de ejaki si wo we de strana to omwa na my wife. Ya omwa no. Jennifer, yena wase ne emfa wonsia. Father's Day promo no eguso a ekoso free samre akosi ya wada. Cho bibi fa papa ho ma papa danso. Fabra. Dia ka ye adwuma se ye be kenkan near the drama, near the sound effect, near the nyom, near the aka ho. Te se de ebrenya de ye ni abebo. Ama mansa nyina tie bi ne ebua. Ye be yimiensa. Ye mama baso bod ye di mu odu monye mo fa nkwa hyem je no mani munyam. Ejanom da abrebia edu ejanom da ne asensene so. Kenkan me de enya ne sa. Ofa kisi mamemra wo so. Na yenhwe nipa bebri abrabo te sei wa wuti se de amanfo frɛ ya omo kan ne ade a obi wo hɔ a ne de ne yebetimi aye na ebia bibi nti na anye yi nana ne wo ne se onipa bia wo ne nkrabia e kan sa se obi a wo nkrabia na ebi de ba no pa ebi nso de ba nwumere enti obi ha se ne a banti brenya o tete sa no nsakra betimi aba ama ne abrabo no asesa na se yemre ta se won kom she kire se obedi ye ne wansa na obedi ye no ne din na nkasa kura e kire biribi se obebre ansa na wanya ndokwan bia so no obra ne de obebre nenso yedie eye enya no esabeka ofa kisi fa number to dwa na yeti number 0249 59 80 0249 59 80 Prophetess mamemra also yenim se nipa ne bi wo ho a wo munya yankom betu anamom beba ho na wo de mpaibɔ ata wo machi essence wo mapema enye yie aka hunhum adwuma na wo so wo moye eni da ho ne de wo so nipa nani da ho na mum hunhum mu fam no so obi hia wa fa number tudwa yo so be near me number 020 81 768 48 020 81 76 0848 empacho bobi tobo man 02 81 76 4 Debbie Chobra about for my June. I kasa kakra. Koto baby a no pim na ye me pacho Benjamin panas baby a wo kwa onipa ne betumi de nia wo na tufo. Koto baby a mistake a wan so ye no etumi twe wo sign wo abrabo mu. Wo na adrusam ya ye kan ekumi ma men ka drasam na kakra ekotu bebi na se nipa hu bibi kakra no wa pai no me hu obi a wa hu se doctor to me your operation on ye doctor course so we ku obi enti dia me kan se samdo ye wo mi se wo adro bi a bo moten upa kosua na ye courses kakra na wuramu chance wo ba obechero chance wo do ahoden be madro bi obedu baby no we koku obi enti say no ekoso nia e mabre ye hu amanika da fiade won so di agrosa won so betumi ada fiade enti me pa wo chew say uni adro bi ya enkafa adro bi enkoku obi ba Prophetess Grace Afenyu Mensa Grace Divine Healing Ministry one on the penny power down on number in here 020 817
6848 020 817 6848. Yes, we did once in a chair. We brew crew. We did bring a chair. Number no crowd rebefi. Nana, my member also. Agra. It's obi ewo to be a bimusa and not Nipano Bawa or Mobi Abitmia. Ah, Mebwao. Sabi Onyankopon ebie meni ewo hama ho. Ewo sunsun fo amedi djuma bebre. So what I say, Uka Psalm 51 e kona ose monfa adwera endwera mo ho. The same to Uka Jeremiah no umano so a ose muntiti adide kuruma. Adide nkuruma. So what I say, ne monf odia no ho akere na nyama nkoyema no na onfa ndwera no ho. So what I say, brenya de ohia kwankyere. Hwe me kama to bia som. Ubo mpa na kwankyere nka wa enye adwuma. Enye adwuma. What must say? Because our country be a baby at our country and pie bonanam. Ubomp, we are conscious no more pie and work it. Also, Ubomp pie, no, ya conscious. Nimino ne kubum. A kubum. Sisi Ejina, your studio, Siciano, eh? Ubia Temiana make us so spiritual background, say a year weaker. Temia never could tell a brabo. Udipa da Senibia, who we are no spiritual background, eh? A year weaker, eh? Unyama could tell. What you say? We just doom. No jedum. Ubi pia enye yemfamba. So what I say? Sisi ati studio sisiano. Power be na gitayo. Says on my light of sisia. But she's thing aback off. And I'm a number 0242 96 54 66 0242 96 54 66. Me pacho midiani nana uja. Nana uja. WhatsApp hema. Uja. Munipa. When him said the ja is share wafa ye ko enti no ne krakra no yentu apo se abusuafo so o moje o mode hyi wa wona nka ye abusua panyini a wo hwepeteta kram ne se de no masi koyi a de abusua panyini ye ase ntwa yi o nana ne wo mo ne se abusua panyini no ase me ye bagira na chikakra enye se bia brenya me hu no mobo nso abemabu ne se be ma ne yo hoho se ne na enkomo no ekro no o heda nye kromani na nso de bia de bechi no na abranche ho abasem sisi yi awdobia na dane ekunu na brenya nso abaye eyere enti no edbia ehwe we be yakosi dabe enti ebusua hwe a na wo mo ba na ho de entumi adeso na eso no nti o so mo boa ma ne so ye o fa ye fancy on ye bre na bo atian dasene saasem ye besa bo awuram ni ahwe aware ene ebusua ro a wo so mo play netimi boa ma aware timi ko top ma multimedia ekuta ye mu drama in some atete ye nwuma ye different nyina no if we top ma multimedia as say there forms na yefo e 50 Ghana cedis per for top man sisi apeso radio peso TV opeso camera peso sound bibia fa media ho bia na number ne 0244 022 778 0244 022 778 yes sorry so na enwumre no si abrem kase bo ne ye de abrem medin eye obidum bie kwaku edu commission akwa ne bo echi don boy adonten Abdullahi Awudu ena ye panyimpa adwumadie nyina da watachi a ye de bro Father's Day promo ne guso ekoso fa letter bra yadamase Mitro kakamio, minro kakamio. Kakamio mpo kwa mwasi anansio. Mitro kakamio, minro kakamio.